ma no ya wu omo na wano monyuma na se o se omo pa omo mpene boss se me na mo a me nhye oba unhia wo mo nai se me hia bi so na me call nche ya se bi na hia me se me anam hia hu na ne nsem hia me abufuo ne adwendwene na se me hia bi so na bibi na hia me o me anam hia hu ma mfre no so a me ni mesan ho atwam aba no na bibi jam adwendwene se adenti no ma mfre no ade ne spiritual forces mi ti o minim salom minim joto no minim hwe ye ma no atuko yi me na nanom yade etimi ko na ba te se ade no me dan na metimu no ani obi o ha dan a o hwe fie ni so no ani ye krom Joseph Street di konti hene ani abusua pani o mu se nyamu bia o mu ntimi ni nsamfo o fie ho na wedding fie se o mo kukuru ma hwe ho no 52 years boss 52 ai uni bi da oh my girlfriend da